Sir, young fa awariano and company, ama young uncle Tenasie, Uncle Guawarian, a fee. Na afei so say court on so a yanko na yanko akogina court anko gu aware no so e wo ho no no say ekoba say be ma bi ene oba bi e ware na menka ne say problem bi ba na man titi mu ba na wait ni ba bi eno no nkire say wo ma ja aware because me kai ese eye muzama de ye de e bai sa muzama e de bai samre estakoku Ousu say oh hwemia samre no meneno ene di saade mu akotene pa ene gafen TBA for president Reverend Boakye dankwa ha di saade mu akotene ne yekomuzano ne yeba ne yesi na akwakoye nioma hwanyahe wonti denti na wosa nioma bitumi eba sa eba ne se ya ne yese ya ntoto akwan yi Onti nipa bia wo se wotum tutu akwan ye se na be yo kire be nkonkofa problem bi nye den emfa ema bi so esi ewo ye Odiifour Nkansah ene Odiifour tawia so entem ade ntira because na me kan say Odiifour tawia ena na one papa ni din sa wo so a papa ni tua na watiem otua na watiem a me kan say na one no na eye den edi enakra na kese a obi ani wo se oto ase a na nkono na obegina ho na wagina papa no anemu eno no anko ba ne sa enso no so wan sam bia na me kan yo eno anko ba ne sa ma ye den e ma papa no enso no fa se so original ye se ono so ye den edi ade Emma, a cock of assembly bree at the by sans mammy can a cock ye spiritual war, some make you spiritual war, and ye easy, your cousin spiritual war, I was so otias or womb, I was so tears a yard womb, I was so tears or how a woman, a coy spiritual war. Say one to Diana say, one to Diana say, into Diana, Diase, and Chasian, so I am a way there, a whom a hiano, or who of us also Diana, Dia Quaqua. Enti yawo ade bi ho a your friend says standing orders bebre ho no one aye constitution ni ade ni we but one aye standing orders amfa anye den amfa atache onti we ni say ni sanko standing orders a anka de ye hu ene de aye tie anka nya de be ye den e be ye adwuma na se si ade asor ne fa no wo ma dan life ye won so ne bi ho no mo a na sunsuma na etai echire no se si a no se susun no eni obiu wo maye ne life bibi je se asori bia p edikan p edikan bibi je se asori bia as eye de edikan ebi je se asori bia Assemblies of God me mo asori bia di me asori na ye de dia edikan de tosu we nupe na yara meta ye de meta ese nso asori bi nso a e de ap edikan sa asori nyina se si an sunsuma e wo mo ye nyame honhom nyame tubi na nkasa wode sa asori na se nyina firim how o firim se si an wo mo de nyina no abakoye humani eti chesa ukotwa wo PAD so fa honhom ho hwe PAD alfa honhom ho hwe hwe Jesus ekono odi asafo no eje Peter wamena Peter eni obi a wanye den wan ko school nso se no obotan yi so e na mesi masafo na sam ya purumpo entimi ye den entwi faso ena so na e kana edu ka sunsun samwa don se aban so fra o fra sankrofo no so na o fra o ba se Yesu etchere Peter etchere o ma ba wan ko school now me about too much. When you first time I do video to they be asking American subscribe to your page you name me a bell na e one channel. Me a bell so dia video be a me upload be na onsa ebeka. About 2 days ago I'm did breaking news everywhere was say Sofo Kodwo Boakye e dey enchantion ato data o ma hye on be see Kodwo Boakye. But anopa we enkaba misaka na say Sofo Kodwo Boakye asa dey enchantion ato much na ye dey dead body natono ebusia program we a very interesting program person will share video we mo bia so ensa enkebi menya apostle pastor wa hanom all the
ensi mu nkyire mu Nkansah no ebre kamoniama na kwaba mbre adwumadi so Apostle Pastor yeah Apostle Nyankwada amen me wa kwa ba too much awo meje wo so denti a me di issue ebre wo any the spiritual side of it okay and Sofo Kodwo patch no or so peni bi pa me buni pa and I we hwe ne nyuma wa yen so na ekwetire but ni wo ne chi ni sensem na eba out no me de menim de ko menim de ba den ko fo kan na me so meti bo ko yesu so me pe me patch issue we nya no hu ni sen ne kwan mo ano no michia yetiefo ne yahwefo enyina Awurade Nyankopɔn enyamo kase obonifo agina tiu enye kwa ewunipa biara ohwe yen samre abrabo na we de eyifi asem di we ya kasa yemfi asem aye de aba na me kan se sadia ne oma kɔ no enye en wo sadia ne oma kɔ ne sa wo sadia ne oma kɔ ne sa kra se nipa titire ye kasa nyame nipa na nipa bi omu ade na ade buo ni enni wo mu fiire na say wo mu ade no kasa na ye de Nyankopɔn ade ana say but ye wo nipa bi a won no me ka ne se nyame ayi won wasi wa wo mo eye Nyankopɔn adwuma full time ono de na adwuma ya ye nyame adwuma nti ye kasa nyame nipa ya na ebi ni mu ye de ente ase ye kasa nyame nipa na ne nkyere se nyame amu obi ana bibi dabi entesa na mu obi a adwuma ne le profession a onye adwuma bia ibu akasa adwuma no ho se o serve Nyankopɔn ene nipa ewo asase iso no o iti me kan se oye nyame nipa kese waye nyoma bebre ewo o mayimu obi bi branches ahodo bebre nyoma ahodo bebre waye ade nyame eye de ehira no ona dia ekoso no dia mesra so ne se wo mo ne ebusuan ne be de bedi nsawoso wo mo ne ebusuan ne de eni nsawoso ena eye oyire no nso se yamfa aware no anko mpanyin anim ama yanko ankotena ase anko gu aware no ewo fie na afi nso se ye court nso a yanko anko gina court anko gu aware no nso ewo ho no no se ekoba se be ma bi ene oba bi eware na me nka ne se problem bi ba na man titi mu ba na wait ni ba bi eno no nkire se wo mo ja aware wo mu nya ya because o company na nimu a se wamfa enioma a ye ji aware no ye ji ye ni titire eye ensan ni sika ye de esiso a me nka ne se eye ya mamere a eye Ghana hanom amamere into ko regions ni nyina sa amamere na e oba bia se empanfo betena se na wo mo age aware no se yamfa sa ne ma na ansan kompanfo anim ampanfo ansan antena se de ye ka se ba bia fa kire aboa no hwa so de fa ye de eja no eti se eno na ankoba musa na ankoba se anofafa aware ja ya da bi nti wa hana tesi a wo hwe sa program wi a na sa problem ni bi e wo so oba ne te baabi wo so wo baabi te ye wo se woni no eja ya te be so te ase se empayefo onye sa awarija ye no entum na ase de court nso enje sa awarija ye no enye de emfa entum o di se ko ba se wo mu ye bibi no mu yi mame no ye de afiri mu a eno so na emra kwan so no ne o man so enye de entwa yi emra kwa mu na ne o man ye de anko se de wo se ye de eko ona dia meka ede aka woni se eye sorry ene ade sa problems ne ta ye de eba on se bu ho a leader na odi animu no se obeto ase na afi na ekire no akakoye problem because me kai ese eye muzama de ye de eba sa muzama de eba samre estakoku ousu se o hwemia samre no meneno ene di sa de mu akotene pa ene girlfriend TBA for president Reverend Boakye dankwa ha de di sa de mu akotene ne yakomuzano ne yeba
yesi na akwakoye nioma hwanyahe wonti denti na wosa nioma bitumi ebasa eba ne se ya na yese ya ntoto akwan yie wonti nipa bia wo se wotum toto akwan yie se na be yo kire be nkonkofa problem bi nye den emfa ema enya no nko ebi nso esi ewo menka ne se eye Odiifour tawia akroso Odiifour tawia asesia neba Bishop Aferi na oba besi ni papa anemu Bishop sesamre otemenka unia pastini ebi nso esi ewo ye Odiifour Nkansah ene Odiifour tawia so entem adentira because na menka ne se Odiifour tawia na one papa ni din sawoso a papa ni tua na watie mu a menka ne se na one no nana eye den edi enakra na kese a obi ani mu se oto ase a na nkono na obegina ho na wagina papa no anemu eno no anko ba ne sa enso no soro wan asam bia na menka yi o eno anko ba ne sa ma ye den e ma papa no enso no wo fa se no sori gina ye se ono so ye den edi ade Emma ekokofa nsem bibiri ye de bae sans ma be ken ekokoye spiritual war asam na me ken yo spiritual war enye easy ye ka say spiritual war e wo say oti ase se owuwum e wo say oti ase se yare ewum e wo say oti ase se ohaw ewum ekoye spiritual war enafem ena me kan se Odiifour tawia so me adom no yakopon de ayede e de ama me bikuta adom no enti me pre me ho ayede enti meja mu de ayede e de ama enti be bia me kan se Odiifour Nkansah so no bia so no na Odiifour tawia so ye de e wa sore so e wo sa e bia e ho no mo enti sa so me kan koye nsem bebre kokofa ni o ma hu bebre ba adenti because e yesunsumfo se yesunsumfo ene ni yonku sunsum ni nya asem a e yesunsum mu asem yesunsum ntokwa be kai emre bi mu a e ye de na be kan se gaf and TBA for na me kan se ye enhyem kase bi enhyem kase ye wo wana ntokwa kikekekekekekeje asofo ma mienu antokwa ye de asi ewo wo montem so we asore and I want the assembly here the urban pay for no say national organizer asema esiniti hwa asema no na me frɛ me pay for coming apostle answer we ja nyame enka se utie mia eti yesi ai asema na eyede na esie se kire se sofoba we na wo mu nyina ye nyina wo ku ba kun nti wo mu nyina afa wo ho nso ayonko eti wo mo ye so wonsiamu ya ye akoyi de ye nyina yiska na ye aduane baako onti ye wi aduane na ne akyeche na wo memesanya bi mesu memesa ye de enya bi na wo mo akasa yiska na wo mo ye sa de we ye kra de ye nim sa de ho hwe eti wo mo aye sa de wi a problem a e wo ko ba ye ne se so wo mo se first day no Sofo baako ono wo ma ne nkrofo enam pa mo we nam ana we de ono ne ma ne de nam kitikiti bi na ye ededa wo we no so eto on so complain ni kire o ma me a wo de be hwe ma hwe aduan nam e wo so ma hwe wo de ba be kire sa no na we ni bufuye eti bufuye no ye se sa na tie de nam na e wo fridge mu na ye de ensei nam na wo fridge mu na ensei na afenta ma wo ka banku no anopa no ana otwa da sen na se na wo hwe da de sen kese a esusu ai da de sen ase nyina atwa na banku ya kwakose ai banku ya kwakose ejai mu enti wo de asem no bai na me so mu nyina mo ye nyamesomfo fine dia we ye no wo ma ye ni because mu nyina na mo yiska no enti so mo cha na mo dia we nya se ya wo so we so nya se na ko ba so obaako ma be me na baako e ma awenam na baako so ma so de wo mo aduan na ko ye nketo na wo mo nya na mo anwe dia e de abufo mu beba na mo se wo sai na mo na wo fridge mu no na wa san atwa o se anya hwe ese ono no wa meska foforo se ne ma nko ye wo aduan na ye den eni e ma boni o ema difuma ema bonie
Eti aka sunsum sɛm a na nipa ni bi yɛ den enim sɛ dia ɛteɛ anadia yɛ ka no akɔ sɛ dia yɛsi a wɔn sɛ parliament agye ato mu sɛ mɛma yɛ de yɛ mo obi bɛyie mɛma yɛ nkɔbɔ obi abɛyie me pasi kura deɛ me saa law na nkame because me mpo obi bɛyie yɛ de ɛbɔ me deɛ ne sɛ action bɛyɛ de bɛba nyame tumi bɛkyerɛ nipa no ma nipa na ka ne numu asɛm ndu ka wɔn mu asɛm a ɛyɛ obi na ɔbɔ ɔbɛyie aha me bɛyie bɔ a me bɔ yɛ bɛyɛ miɛnsa ɛno so kura ho mo ka kyerɛ me sɛ ka kyerɛ no wo ka kyerɛ na ontumi nka hwe ampa me ka kyerɛ ne so yɛ de ne ho so sɛ kyɛkyɛkyɛkyɛ no no ankasa confess yɛ aha enti me ka ne sɛ sunsum sɛm no yɛ ka ne deɛ yɛ de onim enti ɛyɛ reverend Boakye wantoto enwoma bi yiye wana nipa bia no wo ho a wo so otumi toto akwan bi yiye because owuo de onim day ko a ɛyɛ den ɛba kyerɛ nipa mako na obewu ɛyɛ den a honhom eyi kyerɛ wo na sɛ honhom ɛka kyerɛ wo te sɛ dia ɔka bi ni kyerɛ Hezekiel sɛ den hyɛ wɔn samanseɛ esane sɛ emra a wode ba bewu ɛyɛ den aso na ɛyɛ nipa ni nyina na yɛ atam so wɔn yɛ de wɔn tumi hu emra a wɔn de bɛyɛ de adi bewu wɔnti ba mentwa nam sɛ kɔyɛ bakye de ohun so bewu ade ɔka ho asɛm sɛ wɔsondaeɛ na Yesu ba bɛfa no na Yesu ɛma ne tena ka fitaa fɛfɛɛfɛ mu nti ɔba yɛ na ɔsɛ anka yɛntɔ saa ka ne ma no ɛma no ha miti bibi so ɔsɛ gyama asɔrefo no tɔ ka bi ma no saa ka no ho yɛ no ne wu no wante daeɛ no aseɛ enti na ɛyɛ ana dayase enchase no so ya na ho ye de ehu ehia no obu wo so daya na ye de na daye kwa enti ye wo ade bi ho a ye friend say standing orders bebre ho no a wo aye constitution ni ade ni we but wo aye standing orders afa ye de amfa atache enti we ni say ni sanko ye standing orders a anka de ye hu ene de aye tie anka ya de be ye de e be ye adwuma ba so ko ba no buni mo no na there be me shadani no enhia me shadani ni nhia personal ba say yes standing orders na ankasa ni o meni nyina was standing orders ni me ni wa we no take over we na say be yesi ahanji standing orders ni ye no e dey attach constitution onto woni wa problem bi e ni ho onto asoro abe won say leader ni wona ye to leader ni wona ye say nyade nyina no every standing orders a na wo mo ye emfa attach constitution no ba apostle menim say asori de Onyankopon asori yeah onipa de standing orders it mean say me ni won ma we ni ndi ma de sofo na be chi nipa ko a woni won ma woni na de ana nyame ono na safo no ono na be pa obi a obepese onda na safo no na emosini no ye kan say yin a ye huhumu adwuma sei no obiara oye sunsun dwuma bia no se ofa kwan papa so efa nyame ekwan so enam abofo emwa so ena ode ye adwuma de a saa enipa no se oni wa e wo se ne bofo no ekọ another person enchen ona mostly no eya na nyame ta afa womo ye direct to enipa no se bu ane baby ane bu ha obi aye den ofiri ono akasa na abusuam mako na ya na ekokodi baby wo hwe elidie ni se ya okay ka ba wo hwe elidie ni se no na wo se anka bofo no ekokodi ne ma no ensem but esa ne sene ne ma no enye osetie na afi asoden wo ye de ekuta wo na wo mu din samoni nti no e ma dom no fi wo nchen de ekokopie Samuel a anko ne de anko mfa ho kra Samuel de anko men sa dom no hwe but Samuel e na men kan se adom no ba be ye de e ba be di ne nsem e na wo hwe Elijah e de no nso a wo se Elijah de wan ye de wan ware nti ko ba se na bofra na ono nso ne namo a obre ne ho ase ye de e ma no a eye Elisha no e na men kan se bofo no ye de eba ne nche won say o ken kan Bible na won say Isaac said the man ye aduane a eye de emfa ye de ema no na onhira won a say nhira na ye bofo eye bofo inti keys no kwan be fa so a wo be frɛ no
the I say oh ye no aha eno no say anka esa won ye de egokọ nua kono duane openam a ewo enwuram na afọ diwi a na wa ye de na wa hira no wa kire no kwan obefa so obetumi afre bofo no wa kire ne din ene process obefa so abofo no obetumi afre ne ma na ye de ma no aba ne nchen a menka ne se ne nua Jacob eye ntemo a okokọ je saa hira ne du se Jacob eye de ekọ no kwan mu a okokọ da okwan mu a ofa ebo de to ho a osum ye no unsa bofo no be yi ne ho kire no a one ne tentam anadwena tentam ya o se we nhira me pa dia se meja wo pa dia oboa me nya o ene yi a me ne we hye yi de e wo se o ma me code keyword keyword a me frame me boy e pe no wa ye de na wa ba abofo no try say na nka no opeso no nya independent kakra bat Jacob nso ayeda makwa because na ne ba pa kire no se wo hwe na bofo no ye hasha kan say o hwe na wa ye wa do yes ya kan say aha nto na pon nyina ye de ekuta ndada for the kopembra one bofo no etimi eye de ye agreement no ewie ye etu say ono no de ma ne ba ono de ma ne ba intimosi no eye na koye awonto so na makoma na ye na ekọ abontene na se si ade asor ne fa no wo ma dan ne life ye won so ne bi wo hono mo a na sunsuma na etai echire no se si a no se sunsum no eni obiu wo ma ye ne life bibi je se asori bia p edikan p edikan bibi je se asori bia as eye de edikan ebi je se asori bia Assemblies of God me mo asori bia di me asori na ye de dia edikan de tosu me nupe na yara meta ye de meta ehye no nso asori bi nso a e de ap edikan sa asori nyina se si an sunsuma ewo mo ye nyame honhom nyame tubi na nkasa wode sa asori na se nyina firim how firim se si an wo mo de nyina no abakoye humani eti cha sa ukotwa wo PAD so fa honhom ho hwe PAD alfa honhom ho hwe hwe Jesus ekono odi asafo no eja Peter wamena Peter eni obi a wanye de wan ko school nso se no obotan yi so e na mesi masafo na sam ya punumpo entimi ye de entwi faso ena so na e kana edu ka sunsun samwa don se aban so fra ofra sankrofo no so na ofra wo ba se Yesu etchere Peter etchere o ma de ba wan ko school ba se Yesu no ko school no de etchere o ma na Debi se enya afi na Yesu ni Peter akese aketo abekese beketo debi o kyerɛkyerɛ wo nyame asɛm no yede na o kyerɛkyerɛ wo wonso na me ka say Matthew no wo hono mo a wo mo ye den wo mo abubo degrees me ka say Luke no wo ho a wo mo abubo degrees but won fa asafo na nya wo ba se si ade san so me kan nyina no se si a no se hon konkran ka san twuso bi nyame nkukun twuso bi ne se a enye adwuma bi because aso na wakoye honam ayo esinu onyame akwan atesa na nyame akwan sesa ye na nipa na ya akwan bi aye den asesa eti obi kuta adom no okuta honhom no but esa ne se school a wan konti no eso no kra ye mfa no look at this wamra adom no enye se ukokosua Bible nkwana utumi kinkan Bible na utumi kinkan brofo akese no ene ye friend adom no da bi but ye gifta achede a Awurade Nyankopɔn kasa de ma ne ma onu nyame ahya wo mo sa okay but they see a madan ni nyina ma na ye de abakoye life pasi idi mu kwanso o si angel anka o si spiritual pastors no anka angel woni ne yeduma no so be wusa na angel ba ko yi ne hu di akere onipa ko opesa anka o take angel be di kan aka akere wo nipa na nka sa se ebu ama first ya mesi enti woni ho no edu no esa mesi me ne be ye adwuma na yi san 2% just ne Sofo Kodwo Boakye wo angel ne ye adwuma na se o se ade bia nsikwa eti asa be wo se obi aye ministry na okuta edom esa no na tumi ye den eta ye chiri eti wo se ye wo tumi ni bia na tumi ta ye chiri tumi ta ye chiri a tumi ni se bia
to me because you come to me because to me me chere power base oh power the ida say be nyame power because I'm for a break it's about the only say what they can say Sofo Kodwo channel and they only shada yeah no say obi sa ho but we spiritual worker no what na say o hwe no o say or angel or eye ejuma oh say program na ekoso ne ade nyina no program na ekoso ne ade nyina no fa eye huhum ene oma na ade na Nkansah no na efiri akwantoto no wo se na one ne yire nyina wo toto akwan yiye because wo se enam ne yire no so ansa na adom no ye den eba abeye kese so ati ase enam oba no so ansa sa adom ba abeye kese ona wo se oba no so ya ade but afa ba bi no enso no na meka se chimato kakra ye den eba ewo ono na fam wo se ya na ye yire no mo ye nua no mo ema ye wo fase no ema no dodo ho a meka ne se bibi nya ba o mo nsam kakra meka ne sa e ba o mo nsam kakra na afi na ama meka ne sa homaso kakra ye den aba o mabrabo so ati ase enti eno kokoba ne sa wo so be ma no so a wo so be ma no so a wo so ni mu se nyankopon so aka say you are the head of the family no wo so ma kwan so say ebu oba no so ne powers be ye den e be se wo so ana say obe se wo so mpacho dia make o ti ase ntelo e ko ba sa na akwa ye say two masters ana two captains aye den wo mo e worship wona e ko ba ne sa so a tembia no e the problem ye dey ba te se dia e dey yehu na aye den abey or e the problem e ye den e ba ntina nka na me kan se ye nuaba ye maame ene ye ofa se na wo sanka o ye den anka onya ahobrase kakra e de ma be ma no ba ta fa ba bi no so fo se me nso na me nso na me nso me so ya me kan so ati ase e na me nso me so ansa na nyame apagya wa bedu sa ase Sofo Kodwo channel kwa be na e say wife no ye pa ibo adwuma dada ne Sofo Kodwo ye no o ye pa ibo adwuma dada ono ye pa ibo adwuma dada okay so ati ase enti pa ibo adwuma na se pa ibo adwuma na ono no ye de ye ne dada na afi oni ansa na obehia ansa na obehia no okay ansa na obehia no o ti afa ba bi no aye se ansa na ahoma ebeduru soro no na enam edua so on di sana ono no fa na sa so na tie but wo ye den kwa pokura e be fo se oba totua eye de twere be ma e den mu tira me ka se na ye nua ye maame na sof maame na wo so ye de na okofem e kakra because wo ye den a be ma ye den eye e be ma ba se asura se senia wo kan ye se Sofo Kodwo yere ani ni kunu ya asore no se ne bi enkoyi a ento ba se ne sen na wo se onya enkoduru abra nim se pina esai jujuma di omudi ni sei e wo se o kenya na ho because ni kunu so ni ho na se ni kunu mi free baby a owo bia embra na se bia sei and ya o say se ne kwan so no there be but won se kwan a e fa so me share video bi na se dia oni asore mpayefo no mo ntokwan ya de na o yo ba pehin well na e was say we wa de se pehin no because me ba oba pehin o ya de pehin o ya de na oni mrante ne maba wa e was say odi kan ebu hu se we pehin ansa because ye won na mrante ni bu o ni maba won bu a wo mani so ade o wo mani so ade ko pehin ko ele na we abranti bu an ni so ade ti afa wo be hwe na aye too late na ka de wo so ye na wa ye den na wa ye nti na wo san ka ma me ne ye den enya abotre wona se bibia ankoma anoda we fo bi ye den ebem won e wo kase ni mo enye se afa ntokwa a wo ni wo mu kikiki wo wa ompan fo ntokwa dabi ye ne sa because nyame adwuma no emfa sakasaka na eba ne mu e de asomdue peace na ade a e ho ye de ehia ekese
But the person here come on the benefit. But with regards to the okay, action now, Sofo Kodwo Boakye, it take you as them or then the power ball and penny for. According to story, they say Sofo Kodwo Boakye ni one man, na enyama na chia, enyama say, and they wouldn't allow her, young man point, say on correcting them also corrected. It was in a day, and or the Yenisa, owns a Sofo, find say, Mimi Tihe, or Mimi Tihe, your boy for Ria. Sanka meka se me na Yakopon afa me so de asafo ba ntia ke bo afore wie pe mata me sika me de ye de me de ko ba se bo afore wie a o ebu asafo penfo ne de Asia atans bo ko ebu ha o mo so so fa hina bre ntia ma ni se wo hwe na sika no sa o mo so wa brazu ni bo ni sa o na me no o me simpa mo cho mo amu hwa mo ntia meka me ji penfanfi obi a nchen nti annual fundraising nti se yebo afore afe na eno nso ye de mo miska na se mo sai sketch me sama wa kasa ade bo wa calculate na wa hwa ade enti we de mesram dia mo me kai one day bi ande bi bu fuye pa na me yes okay sa na tie dia ene me de koto asore platform no so ma asafo na hu dia mo dia ma me o dabi enu bebe say 10 minutes na we ba message we ba da e ba chaw aso platform na dey fa dey bia koto so na say o dey twen kakra na e ba so on say dia esitie no sanka me kasa me na me ye leader me da no ntie sanka me first ka dabi o tu say nitina ye wo church administration on this administration no wo ho no na administration no ye adwuma na ye say ba bi e chia enu na ye time a womo yes kan ho adwuma na ode ntokwa bɔ hye ena meeting na mo frɛ na mo so de hia ye de aka ho asem onti ye ma me o ya de bebre ne mu akoma asem no o mo de anso be ma na ye de o be ma na kofem fasi ye de akoma ne be ne we ye no se ne bebre na ka se Sofo Kodwo Boakye ontumi yine ho de nkyere obi na wonchi ne pa ne se na mo nsie mi se na mo toto nyama obetuma yini ho adi eno ano no obetuma yini ho adi dia ye de e de akere it is me kan so mpeso oyi o ho adi a won contact me metuma ma na yini ho adi akere asori pan fo ni nyina ene na yire na Nkansah ne ebusuafo ni nyina na ase metuma koro ho meeting krambo o mu nyina akohia o meeting nti won eno won be hu se Sofo Kodwo Boakye wewu na me che se wewu no ne huhu ana ne sam betuma yini ho di obetuma yini ho adi akwa ben so obetuma yini ho na se nipa wu a onwuye o wakọ outside the veil nti outside the veil na wakọ ho no mo no utumi firi ho ye de eba so ati ase na se kura ye nyansie no wawu awie no utumi ye de edi akoni aba na se kwa ye nya ensie ni sa no kwa de around sa nti so mo pese bu ha hu mu meeting abetuma call ama wo betuma call mu meeting ni dia ma wo anti me call mu meeting ni ma wo mo a day na meeting day na Nkansah ebedu so no obi a be so dai so mu nyina ahia wo meeting ase nti komo a ebeba wase no wo be nyan na obi akuta information no nti onipa wu ana yese wu a wu ye wo ho nti ye obi se wu a na wu a obetuma fresh bu Kodwo Boakye saman me wo nia meye wo ma betuma samo so meeting de ama oni abusuan ni nyina na o mahia aye meeting nti obi abehu ni se dai nso ade be chama ka se ana bi wili ahia ni ye meeting se ampa me so mi hu se na da aba ana na ye meeting wo se ampa me hu se ni se nti ona obehu se enye imagination se dia dano na obi ka se imagination eti sunsumu ni o ma no ede aka sunsumu ni o ma na de ewo ho wontumi himfi ho titentre de ya na ewo ho na san wo ho because part of us asa na Yakopon ye de de efaye enti so bi ka so obi awuti wawu oni ho a de na so oni pan unim ni a eko ewo wiase wu a odi ane so de dia ye hwe ya na wo hwe ni se ya wawie da bi sa na ye de etie hu mu nioma edoso nioma bebre ne koso sunsun fam se wu ni ani a wo ye den ana wo ye obi a utumi recognize bibi je say changes ye wona mabu wo ho a wo ye den uri hu
ebi na me kan say aye say obi ewu na wo a oda wa je say den ne yakapon atungban yakada ya tungban obe pie ba say wo na ba na obi ani wo wo je say ye bie nchance so obe kwa kechi won so no obi aye den obi ani wo eti na obi won sa insama wo mo kan no eye no kore okay den ti na sa de ne ye wo de emfa ne sa de bi keke na eye nanso se yekọ ekọkọ ye hu ade de a na sa ade na aye den a stop incident na no ankasa na eye keke na fe be ye hu ade nso a ento aso ye na e stop na wo sa odwun na obi san na de wo se keke na keke nso ade nti na afi sa ade ye oye bu okwa wan ye ade bia enchini ya menchini ya bi do ko pitin ho do ko pitin wa afi spirit na ye den e ma ho bi asi pastor wetumi ayama ebusuafo bi ene omodehia wewu akasa bebre samanfo ni munti bebre ne yedi kan esie ni pa na se ne ni pa ne obu wa yesie no bi so wa yesie no ebi no wa na yesie o mo bi no so wa yesie o mo ye bebre me se meka adaje be de bebo ye bebre me ka ne se obu ho ana wewu owu ye no na problem ye de ewo ebusuanim it's a problem with busuanu bitimi ye de eye bibisa e ma ni yi ne ho kire wo mo ebi okwa na ntokwa e wo mo ntam bitimi ye e ma ni yi wo ho ye de e kire wo mo e na wo mo kasa eye ade a eye rare obi a oye sunsum ni bia oni se area ni bia make say oni mi America pastor be the last question there sir it obi a wogu sama be kasa no ensema na wo kan ensemu a anga otiase a de obeka na enu anu anana se ensem bi na wo na wo de hye na no se on kasa da bi enya wo na wo de hye na no wo mu se meme de ne de eya na me ye ne se ye obi no wo a wo mo fra oba ba be ye de ba be kasa ba me de na ya na me ntan ye ne sa ene bu a me samos meeting de amamo ana ida se me meko na me na abakuhia na me de information se na ye de abrew ana ida se me ma ono akasa be ba wo nchen na obe ma information se no inti sa na me no me ye me de no inti me friend ma ne mama ne me ye de o me kasa me friend ma ne me kasa bat me ye e ma obe ya kire wan kasa nti wa no be soro no go se wanya information no dia ekoso bia no wahu ono wa be kasa oso question bia wo be pisa because me connect ade na mema wani aba wo ho so e wo mra obeyi ne hu adi aye den a kire wo ntu question bia obetuma pisa ne pepepe okay apostle be that so dey din komo e be so do find out where etuja the American say yesrese mo ma asomdwen ye den emra ebusuan mu ya de bia once oba no yenya ngu aware ne de still no oya ne yere ntimo ya de bia mo nkoro no na mo nyina mo nhia enye meeting afanu no nyina ene asore no enyina mo nyina ene abusuan ne maame ne nyina mo nhia na bibia anye den enye asomdwen mu na obi nwu ma yenku na chi entokwa ana se yentwe manso ewo na chi no eya na emfa nkunimdi ana se yiyedi enye den emma ana nipa no nso akọ Sofo akọ Sofo eti akọ Sofo yese Sofo bi akeke but Sofo hini onto akọ Sofo hini sei no yes afi wawi na tobe intimesre enti ma me Sofo ma me nso be se so mu twi epinchi won so a ndi obeka bia no ma akoma ye den entofem na bibia ntumi ye den ko awieye any day a oni me ehia me din de Apostle Pastor Freddy na ebu ana wo oha bi wo amane bi kire wo so ebu ayebu asem bi agu so wo court ana se make say ebu a won krata asem bi problem bi a da abeba ho ebu ana wa asase e na obi di ani odene agi asase na ye de every one sub obetumi a contact me ma ye de aye de akọ spiritual court e de amount na obu okra oska ono no lawyers into ono kra court no nkobi na emo ne lawyers e na ye de na ekọ court wo so kra no ebu affair kra wo de kokra ni di bia na ye de na eye de kakra be sen court kakra be ye sei
aha wo do asem be dan Yakopon a Ewade Yakopon na odi oni bi asem de yeden de ema no Ewade bi di wasem de ama wo tem bia meka chawo say ya behwe wo hyebirim na hu se de wo hyebere ne tie because according to awutuo na uni map bia unkuta direction bia wo kɔ no ne kɔ ne yeden eyedene nti wi ase abrabɔ no eya kwantuo na yeyeden na yetuo nti akwantuo na wutuo no ewo se wutum yeden enya map na obenya map na obenya afirifa just how consult Apostle Pastor Freddy na wo consult me a metro processor ye be fa so na metumi ahwe wo hyebiri mu de amaw na me hwe wo hyebiri mu a enna be hu adwuma a ye wa adwuma obo ade Yakopon de ma wo se be ye no asase ewo ese so enna be hu nioma aprante ewo wa kwan mu de ye papa ene dia eye bone eno na wo be understand self wo bete wankasa wo ho ase na ma obra kwantuo na wo tu no watumi ayede atuni yi na wo bonso a watumi ayede aboni yi eden ena eha wo yare bi ena ye korankora na ede na ehye wo so wo di agro hospital wa hu se doctors aya ma fe wo wa hu sa fe die si ade wa bre scan bi enu wa wuntwa bi pe pa choba bia edro no e wo se o consult pasi na mo bi obi an mitimi de de boa na ohaw efiri wo so amane efiri wo so na neoma esesa ede ma wo neoma nko yi abrabo nko yi na o consult me a Ewade be fa me so e ma hwa wo hyebiri mu na neoma etimi ayi wiase okwa obayi nyina de awuhia kese eye abanbo spiritual bulletproof omodi ase obebo wo ho ban na obi amfa ni tukpe fia wa bi obi amfa ne baye fia wa bi obi amfa ni sunsun fia wa bi amfa anye den amfa anse wo neoma anaso amfa anse wa kwan mu efiada etwato obusun bia mu no eya na me wotema kokompe yamfa chiri echiri honom a all night kese sa efiada etwato all night kese ne kwasiada eye anointing service fiada edikan bia anso na me wo ensawom canary quarters atikope na wo ho na eno so all night e wo so sa Friday na ye fiada edikan no me kwasiada anso eye anointing service onu abusuafo momra emebo empire wo be se oni mihia enso a wukwada bia anso wukwada bia me wo tema bon kokompe ufia saman ena oba fa kokompe ka na wakase obesi ewo bon kokompe Methodist Junction kokompe Methodist Junction usi wo ho abehum on tide road bi wo de faso ewo ni faso na yede na bra obo si apake tankes akese bi onyawu tankes akese pepepa hwe obenkum so obo se me signboard yede esi wo store bi bia yesi no fofra horn speakers yede ebo boss mpacho ha na wayede na wadru no ufri committee 1 enso na eba de wasa wo ya ne so be fa konkokompe ka enfa ponka ofa ponku aka odo be kokon cheso safa ka fofro ba kokompe ndi fa kokompe ka ofa kokompe ka na waka se ubesi yam factory usi yam factory bisa say yam factory no we fa na fa yam factory no enim ofa yam factory no enim first junction fa all right ofa all right abo say you spray cars ebi wo ho the next junction ubedu bio no fa all right ipacho na wadu Christ Alive Chapel International Ewade nka ho onto nanim enkyere obasa wo frame obetima frame 0244 722 353 0244 722 353 bacha wo frame na wonsa anka mepe bomodia se obeye audio dia yede ede amame obu a ofra se obate ni nwuya onya wo frɛ aha bate bi so wo a na me de na me ye adwuma ebu a na me ye de me ye mpa gwa adwuma de ama obi obu ankofo adwuma ma agege no na me hyede mu a me ye de me ye hu adwuma onti sa wo frɛ me na onsa nka mepe bomodia se obeye audio wo ye text message kura me ye de meje wo so Ewade enye okese na onto nanim enkyerɛw fa sa no ma we so fa eka ho 055 628 5222 055 628 5222 ofresa eno me so a ye beje wo so na Ewade be hye ndie nunya de ama mehirawo Ewusia Apostle Pasi akasa I too much best say comment bia wo bia no drop no ase wo no subscribe to your page na me abel no so sina me update bia so na onsa be kan me di Sofo Boakye issue ye say the better from bia me ba sumo e wo platform so ye be say